Abusia aha 2 days TV so star channel na my na share video na ma obi anya konya dey ehwe bi abusia mane na mamra de tia wade awo Asante mamu aka mamu na abusia ene yesua ho ade na ye hwede ekosu na hwen satenya eba ye na ye kwa na kwa mo hene na kwa mo hene so na wone na chiame ne mpanufuo ba no waka mpanufuo a omo ba betai dwumadi yachi ama wade ntotoye na mane na mamre akoye wone maso kofi dwuma MPP ni master kofi dwuma amososo ene nam ho na omo ba no sa be de mo ni guso amohwei abusuafo no bemma no eniema a wode ba bedi oba na wade abusuafo de ba ye snap ne o maame ntoma papa ntoma oba ba gini ne ho niema ene doko ene ne bag ne nsuo ene eniema esefata Asante amamremu no aka amamremu no ye de ji awale sa be abusua eno na gusu a ya manugusu a buhwi ti ha yesuade ne yesuade efa wade ye sa be me ko se busuafo no nsema ekoso ma yakuti Madama, siame enyim Asante was na waswa. Siame won person of president. Madam, we try to eat it. Biro amisko. Study e na ya se ne ma tia na so ti ampa. E pe you force you no to ne na. Sabi, oni mo de. E kwa da mo be fi kesi mu amare ye che nyira oni na busia ko nyina ya. Busia mo de mo mu yanu anu mo ji so mo dia be. Madam, we have one more here. Said the one day with quality. And so, baby, I put someone to see you. Mamma, dear, Mamma, you run on. Say, this year now, Mufana. The other says, one and another one. Watch it, you be loud, you won't send you. Now, I'm a Punana, said again another one. And it's about the few when they are branching the almost all by a dama. It's a money, a mamma. Say, answer, I bet you will be here while you are just a big snap come. I am an teacher, son. I didn't hear Asante, Asante. I said, you previous, and I'm going to see and I'm your Asante, of one Academia will be your Adama, also almost not plenty. Madame, your Baba J said, Sabi, I won't be a Roman way. Or say, Sabi, a man any a mamma council. Eja owo ba sebi mfredi asa obre ye pa ono so sebi ne bo mu ade sebi ne ntoma bo yire ne chachaw saa so na maami a owo ba ebi se wabre ye o papa no be ne maami ne be bi bura na sebi bura maami na de akola no a me na anya adwempa papa mfani ni biye ni nyansa nta na a mo no ba me na nkosu a akola no be so maami ati saa wa hwa wo ntimi nyare enso maami no omo ntimi nyare mu ono so wada maami ntoma ono so ne bo mu ade bo ni esi bia so ena maami ne mpaboa eno so e wa ha saa na se impredi asa eye wada obebu eye mranti a wo fi a se impredi asa se obi ba beje ababa wa bia wale sa ni nua no memo omo Asante ne wo omo so pa enzo so sabi omo wura fi a na ya pre bi se akontale se kan e mo nya akontale se kan ya akontale di nesi fine said the Abaya, who be friend Nimiana. On Timin Cassa or Manaco, who am going to say, give it actually into Madame Bebu, a contact this final, Madame Bebu, any crown. Madame Bebu, or say, how about a bush of person now? Would you probably have one young one? I on an said in previous of the Tiacolano. I want me a who said the whole Asante one year. Only me maami mere pia ma wa wuni mere pia mo ano wuti ni bia ori ni mi enu one na first we pick up first e na nan ono so we pick up second oye na apra hema o tina ko nya no so da bibinti e ne ono ase ni me anu ne na no mo nto aso abro so ne bu omu ade ono so onye nto no ho wa da bebru titi ade ti akora no e te no kwampa so adaro ma ana wa da bebru, 'Eye, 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 '
ɔbɛ bi ase kɛn yɛ a mo nso mo yɛ a mo nso mo yɛ kasa ɔdaroma ɔse ɛyɛ nsa asɔɔto ahodoɔ bebree ɛno ɛka sɛbi amanneɛ kwan so a wɔn ba abɛtena awadeɛ no ɛyɛ breaking dɔkɔdɔkɔ ɛka ho no so ɛno nso ewi a bɛnkyɛn wɔ biara wɔ ha biara wɔfa bi nkana na wɔn sampa wɔnyɛ adeɛ a ɛɛdɛ na so wɔhyira akwaraa na wɔde anopa aka nsɛm papa agu so ɔdaroma wɔn nso wɔn bɛɛ fi wɔn ho sɛ aha ayɛ aburokyerɛfoɔ fi ɛyɛ me maame Canada America US ɔdaroma ɛyɛ sɛ bebree bi asa ɛnea yɛ eburo ni a ɔha adwene ni kom ɛhɔ na mo maame nso kɔteɛ ɛna afia nso so ɔdaroma eburu ɛyɛ atitirifoɔ a wɔwɔ fie ha wɔn hwɛ a wɔn nana no sɛdeɛ wɔn hwɛ wɔn ntoma fie mu a etu ɔdaroma ntoma a ɛwɔ adeɛ mu nyinaa yi ɛde ma sɛbi yɛn nana no sɛ ɔdaroma eburu wɔn yi ɔnye na wɔn fɛ siesie ho na opie a opie so ɔbaa sɛbi ɛnyɛ na ɛdɛ mu amanamafo a wɔaba no mo pie a mo de skirt bi asi mo asene na wɔn ahyehyɛ knickers nanso yɛn ti wo fie bi a mo pie a ɛsɛ ɔdi wo nana na wo maame no ahyɛdeɛ so na adi amanneɛ ne amammerɛ yɛ adwuma sɛ wɔyɛ ɔbaa ɔdaroma ntoma nyinaa wɔn de ma wɔn nana saa na ɔdaroma ɛyɛ baagi yi ɛbɔn na wɔn yɛ mmienu baagi yi nso yɛ mmienu ɔdaroma deɛ wɔn ha yi deɛ ɛyɛ ɔbaa no ahofamadeɛ yɛka sɛ n'ahofamadeɛ a ɛyɛ adeɛ a ɔbaa de siesie mu wɔ yɛ yie asante mu no yɛwɔ nneɛma bebree a yɛbɔ ni a akwadaa bi kura no wɔ nim nanso du baabi a na yɛwura no ɔdaroma ne yɛkyerɛkyerɛ ɔdaroma eburu ɛna nananom wɔ baa yi ɔmo ahweneɛ sɛbi mpɛdasa ɔmo de atoto wɔn nsa ɔmo de bi agu gu wɔn kɔn mu sɛbi mpɛdasa tete wɔn na ahweneɛ ebi yɛ adeɛ ehia paa saa adeɛ no nyinaa wɔ yi ɛne nneɛma a ɔde fa ne ho a ɔde kɔ baabi a ɛyɛ biara no ebi wɔn sampa bɛrima ɔwale no ofifie yɛtete no ɛna ɔno nso fifie yɛtete no a ɔmo nyinaa ahyia no ɔdaroma wɔn nso ɛyɛ sɛbi mpɛdasa ɛna mmaa yi wɔn siesie wɔn ho a ɛsɛ yɛde bibi kakra fo wɔn anim na sɛbi wɔn anim na te srɛ yi. Na wohyia na wɔn nsa mpa Queen Elizabeth na ɛbɛn bi akyi ɔda bebu ayɛhyɛ ne hyɛ bebree ɛde agu baagi yi sɛ yɛmfa mu ɔbaa no wɔdaroma ɔmfa ɔmmra fii na ɔne na wɔn ɛnhyia wɔn pie na wɔn nsa mpa yɛde tii ne fie yɛanyɛn no na amanneɛ kwan so a wɔde baeɛ no ɔdaroma wɔn wie na afei ne yɛn mo yɛ wɔn nsa mpa baabolo no dɛnti asena bi kan baeɛ na baabolo no maa yɛ ɛbɛkyerɛ mu srafo baeɛ no baabolo na ɛmaa na yɛ asante amanneɛ a yɛn nananom kɔ saa kɔnfɔnɔ te time no yɛde snap ɛne amanneɛ kwan so na yɛde egu nneɛma so ama sɛ bi asante mɛta sa ɛdi akan ɛne yɛde akoa ma asante atere kakraka ebi mu ɛbi ɛbi ɔmo ani bere yi ɔdaroma ɛnoa na ɔmo gyina mu sɛ baabolo no deɛ ɔdaroma ɛnɛ asɔre na aba no akosi bi oni ba yɛ nɔɔso ɔpɛ sɛ ɔtete emu kakrakra nti wɔn na ɛde baabolo no ba sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛka asɛm na yɛkyerɛw na wɔnkɔ tie asante amanneɛ na wɔmmɛto wɔn mu wɔ nti no na baabolo no abɛka ho ɛna ama sɛ nipa bi asa lɛndinfoɔ no nso bɛsɛɛ nneɛma bebree a wɔn de dwane kɔɔɛ ɛna ebi akyire ase na baabolo na nsɔfo bɔ mfa yɛ no ayɛ adeɛ otwa no tia eti baabolo yi wɔn de ma no sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmfa nso de su yɛ ase sɛ bi de na nan kaa yɛ bi a ɔsan akɔ baabolo mu akɔfɛ sɛ yɛ mu a wɔn nso adi adansi ɛna kawa a ɔdaroma ɛbɛhyɛ no amuna yɛ asɛnso a kɔntagyefoɔ no a wɔyɛ akɔdasi akwanfoɔ no mo nso wɔn nua baa no ɛnɛ deɛ ɔyɛ aberanteɛ bi na wɔ ha no wɔ fie a ɔyɛ asɛnsodeɛ ɛma ɔmo fie afɔ ɔdaroma ebi mo mbaeɛ a ɔmo nan te sie no ɔdaroma ebi ɔmo kan na yo ɛgya sɛ aba ne sɛ yɛ na mɛka kyerɛ mo sɛ nana yɛ da ase mo nsɔre na wura yɛn nsrɛ kwan na mo nkɔ ɛnyɛ nyinaa yɛ nanka yɛ da mo ase afɛbi mo abɛte adeɛ na eburo nyɛ ekura si eni wie ɛna bebu yɛ bɛ mena na yɛbɔ nsɛmpa kakra yɛ kɔ kɛmɛ paadi a yo Miriam ɔdaroma na ewu sɛ nneɛma wɔ nyinaa aba nanso asante amanneɛ mu no nipa koro a wɔde ne bɛ fɛ yɛ nim no ansa kora ne bɛ fɛ yɛ wɔ paase n'aba ne wɔbɛba na mmeranteɛ bi wɔn na ne kɔbu wɔn anim a yɛ yɛ ne dɛ yi ɔdaroma wɔde hyia a wɔba no kaa ma yɛ hu no yɛ ma yɛ wura no nyinaa hu sɛ ampa aberante a wɔka no wɔn yie na afei ɔbaa ne ba wɔbɛgye nneɛma wɔ nyinaa tum a ne yɛ mo na ehu sɛ ɔbaa no anaasɛ yɛ ɔbaa ɔdaroma de hyɛ no wɔfɛ ne sɛ wɔn mfa nto wura kaako
I'm a fan of blood when we can. Yes, Sarah. Yes. Chama. No, I will believe. Edwadama. That's it. You see you. Alaji. Yes. Odama. Mama, you run in our first overnight to between you who ye. And then one found money any amamre kwan so be a busua nyina dia na yetena ha dwom woti kasem a sesi we be ya amane kwan so wada ma wudin akwasibons a okurum ne he ofenso agempra mi wada ma o se efe no akwasibons okurum ne ofenso agempra madam eburu aye na afenso hene a wabai ne nana madam eburu wada ma yefia ha ye wei yefia ha ye wei e ma ne doso pa ebi ye friends bank managers ebi a nurse fo omo doso wa hwe ma omo tete kire ya na edi be oba be na ohu na omo ye hu sese na odi no omo ya ba ye nye ebese wa bo oba ni di na ye kwa ya nsa ama so ba olenti ya be ya de fe aba osu eni akua Harriet iru adaoma onanai otwabufu amna tonko mo se akua sewa fuguo Harriet odogu akua sewa fuguo Harriet adaoma eguru onu nti na oni na busu nyina aka mu yo ba e adaoma wanya aka ne se de na ye nche ho ebesere na yenu aba na ya fena na behwe no me se adaoma eguru oti ase se yanyi a yaje oba yesi anu ase da bi monko ekire ya na ya mamko to adama mesiri mi adama yesena yakofa medihie na ba nembom yebema medihie ne keska na oba ba na adama oba kofa medihie na bre ana nkontajefo na ba kofa ba waya rogoro na waya ma me wa oba bi adikayo enti fama no ba me memfa blame you no memfa blame you no eja fa blame na me fama Ivo obeya ba skabe skeze ya pa na me dinawachi empanyimfo so yesoma banyansafo mi ryan sma na motenten yes kanashi enti mesrew na ma me bra ona also beko ebi yesoma ba mbu yesa wote yewura no mte ya oba na nko a nkofo obi ma ne nsan nko ma obu oba odi bibia ye nani malaji hu na wose we ya na afi na akwa ye okolo ntu adama je fakofa na bla emente o alaji mompe ba bi mane ntra takunya no enti na busua aye asante amamre no abusuafo no ana abɔ nkɔmɔ awie ne kwade kunti ɔmo ho ne niema ɔmo de ba bɛgye awale no na yeyi bɛma no so a ɔbɛpɛ ɔba na awale no so ayɛden akyerɛ na abusuafo ebisa bɛma ne din ɛne na bɛma abusuafo ne ɔba na abusuafo no adi emane awie no na de hu behia no sɛ ɛwɔ sɛ yakɔfo ɔba na bɛma no ɛpɛ na awale no yakɔfa ne ba na oba na abusuafo aye oba na abusuafo ebisa ne se ewura eniema wo ba ye gu hoyin nipa sumase wogina hoyin obo pentin se ode ba be wale enti yenti niema no ana mayenti yenti ana mayenti de to oba na nimu wie and oba na be ka no etime ka se abusuafo no se na abusuafo semo nipa sumase niema ode aba na abusuafo mo di aba no semo monji to na ditum se omonji ndia omonji a ansa na abusuafo etimi atiase
ɛde amambra ɛtoa so no atoa so de ɔbaa na ma bɛrima na awareɛ sɛdeɛ mu nyinaa mohwɛ no yɛadi kan ɛde ɛyɛ ɔbaa no na ɛfuro nneɛma ne hyena abɔ papa no maame deɛ nti sɛ abere deɛ ɔbaa yi ne ɛde ne yɛden ɛyɛba ntamikafoɔ ɔdam ase mmɛnkɔhɛ deɛ toa so Ọba de yɛ ne ho yeye sɛ bi wayɛ adeɛ no wasa yɛ adeɛ bi a ɛboro so ba me nkwa na ɔka kyerɛ me sɛ ba kɛse na si wɔ ne deɛ ɛnɛ woyɛ ko fufuo na wo ma akosi wu to ɔhwɛ sɛ deɛ otie deɛ ɔmma obi a nkɔfa wɔ ma bi wɔ ɔfe so wɔ mfa mɛbɔ enti saa mo ayi na ɔmo yɛ ne krekrekre no we deɛ nyɛ krekre abɛfo kwan so wɔpɛ fufuo bi ana wayɛ ne ntɛntɛm ne utufu na de ama no enti wɔde ahyɛ baage ne mu sɛ deɛ wotie nti ɔda masa no ma we nyinaa ɔsa de sɛ bi wahyɛ nso deɛ de hyɛ wɔn nsa akyerɛ sɛ woyɛ ɔba a sɛ bi wusi pisita yɛde we ahyɛ wɔn nsa no wayi wakyerɛ sɛ ne yere no ɛka ho no bible a de bɛkɔ asɔre deɛ ɔde bɛgye wutiri nsa no ɛna guo no ɛno yɛ pantu mienu ɛno yɛ asante amaneɛ wona na wanya ne baabi kɔ first to no wɔkɔ mpaa ɔkɔ na ɛso so no wɔkɔɛ no amaneɛ kwan so yɛbɛbusa no sɛ wɔn a ogya wɔn akyire no wɔn nso deɛ ne yɛyɛ wɔn wei ne yɛde bɛbɔ mpa yɛ akyerɛ sɛ ampa ogya akyire no yɛhwɛ wɔ so atetew ama wayɛ sɛ bi panyin a wadu mpanyin fie so a wɔgye awaleɛ eti nana no te ane n'ani agye ɔda koraa otumi sɔre firi adaka mu asa ada otumi sɔre firi adaka mu asa ada ɛna sɛbi wankasa wo nana na akɔ amohene nso ɛnoɔma wei nyinaa yɛnye anayɛma sɛbi alagye ne n'abusua no ɔmo nkɔ ɔfe so madam ma me kana nim sɛ mo agye dada eno sɛwa me busa we ka wan bi ba bienu no o si na onim si yagye dada yanso ye gye sɛ nkɔmo nkɔ ɛna ɔmo se ba ko bi akamu ɔmo hu yi dia ɔmo nkɔ eti na wɔn so abai zɔ si yɛnim si yagye dada ne yɛnye no ne ɔmo nkɔ yɛnye aha mo ndi ni nyina ne yɛnye ndɛ mo fa esi wo na yɛma bɛma ne nyɛ dɛ enka na me de twa toɔ sabi wa won se no mo firi ofe so ɔmo se no mo de bɛgye utira wale ni ɛno ɔma no abusua biwura na akwa amohene na osunya ni tia me yenyina na nam na abusua nyina nka me ne yenye ana me yenye na na mfa so madam ma mo ndi ni nyina mo pia mi ro ada o ma sadi amane ni amamletie no o mo mo nsam sadi amane ni amamletie no o se yenye dia na yaso mu ide ni ebesere ma na mo ba na mo sa no
sɛ nneɛma wei nyinaa mompɛ dan bi na mommɛfa no nyinaa nkɔgum na aha nna hɔ na nka bible no ne snap no nsi hɔ ɔda ama nneɛma yi mommɛfa mfiri ama me maame trust Alhaji Alhaji Brahe Alhaji Sole sese wa jiri mpanyin fie so wa je wo bofo no abeje awale ama wo enu obi na be kira kola nyame ekwen a obefa so ade wo yire betena ase no wa na wo tena ase enti ba bi a ade wo yire betena me ehunu wa ehunu die na me kira wo die a ene na amaninya enti me ehunu na fa na tena ba bi e me tena ase wa fa wo yire so ne nsa na fa na tena ase Masih, mau pia, wedi ni. Miro adama enim sɛ yagye awale no yagye ɔbaa no so yɛ nya yagye nanso amane ne amammerɛ kwan so papa a wo ba wa ha papa a wo bɛrima no wa ha wadaroma ɛsi yɛ fa saa amane no so na papa no egyina na ɔde ne ba no ɛhyɛ sɛbi ne papa ne nsa na kyerɛ sɛ ampa ɔbɛgye ne firi sɛbi efie ɔda meburu ɔmo yɛ saa deɛ no nyinaa wie a na afei yɛhu sɛ ampa adi mu ne apɛ ɔmo mbɛta awale no akyi ne ama sɔfo abɛyɛ na amane yɛwie adeda yɛ ho adi na wada meburu yɛsɔ no so to wada ma papa a ɔwo ba wa ha ɛna ɔnso na awo wala yi ti na awo yi o yɛ tough papa mpakyɛ ɔpria maa mi sɔre ko gyina papa nkyɛn Alhaji ɔnso gyina papa nkyɛn ɛdi abɛgyina sei ne dan ho sei na yɛ wura no mu hu ha gyina wo papa nkyɛn gyina ha wo na wo bɛgye awale firi papa yi hɔ nti wobɛsɔ Alhaji nsa agya ɛyi akwasi bonsu nsa na wode na ma papa yi papa wobɛsɔ ɔbaa ne nsa na wode na ma papa yi sɛ ɛnɛ waba wabɛgye awale a wɔde ɔbɛyi ma no ɛkwan biara so wɔnhwɛ sɛ wɔbɛhwɛ ne yie na asɛm a wɔbɛka atato a ɛbɛyɛ kama biara wotumi ka na wɔhyira ɔba na wode na ma no wogye ne wie nso a wɔn nso wode ne ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhu sɛ ampa biribi biara a ɔbɛyɛ biara wo ne yɛwerɛ wɔ na wagyina mu sɛ ampa ɔba no wabɛgye biribi afifie ɔda ama agya sɛ ɔba ne nsa dabi sɔ ne nsa sei dabi sɔ ne nsa na ha na bako ha na Alhaji bra na fa hyɛ ne nsam na ka fa wo nsa to ka wo asɛm kyerɛ no agya ma wane nkɔ soro no obi etie Amen. Ayi na nso aso Alhaji sana de na ama de na ɔmachia fa mo mo nsa no nkyɛn ha ka wa asɛm kyerɛ wo It's a flowers, see what I want. The beer and share with the bush, the beer money from. Say no more, have the beer, you know, the beer only the question is over Sarah Papa. Our families and a half of the other. The Namia boss, when I say.
Ebi sira mu yɛ nisa wa de yi. Enyini ɛnna yɛ kra bɛhwɛ. Ebi Yesu Kristo din. Amen. Mama Montam. Alaja fere so mu fa fa metras. Ah wo dia. Ha. Alaja chance. Yes. Yo, mi wa da ma na mesel na sofo a odi kan ba ye na obebọ mpaye no. Ono ankasa aba we so foforo. Adama ese so foforo na won krafe no adura. Adama odikawa no ahye sebi onana no. If you are no adama enya omombeta wale n'echi. Ni adede ye ho adi na adama ya ko. Afutu anu we tufu ni abo. Eya ma ni nko so na chame ese manu tuno na se besre kwa kakra. mi wa da ma so fo se obesire na obompaye na obesire awale no so ala. Yewura se kwa da. Amen. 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 Ana no ne mpanifo madaroma se yede twerɛsɛm to so no na yɛde patia to so no nti ɛbɛyɛ twerɛsɛm no so ho ambrɛ kakraa bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dwumadie nyina bɛwie pɛyɛ. Amen. Na ahobrɛaseɛ mu ne anidie mu ahobrɛaseɛ ne anidie mu ɛbɛsɛ mebusa agya a wɔde maame ma papa yi awareɛ ansa na ɛbɔ mpaeɛ. Dadi ahobrɛaseɛ mu papa yi wayɛ biribi a kyerɛ sɛ ɛtumi ɛbɔ mpaeɛ gu ringi so no Bible di ma ɔba no anaa? Ahobrɛaseɛ mu nti woma kwan sɛ meso memmɔ mpaeɛ mu sɛ sɔfoɔ na menhyira so anaa? Amen. Awareɛ paa ne deɛ ɔmayɛ no buroni deɛ ne deɛ ɔbɛtoo yɛn nti wada woroma woma kwan deɛ a mesrɛ mu nti meda wo se sɛ ɛno mada woroma sɛ Bible da so no deɛ yɛbɛhwɛ biribi kakra wɔ Bible nim na yɛgyina so aka biribi ketewaa bi sane abɔ mpaeɛ agu so nti ɛbibie Bible akɔ Proverbs chapter mebusɛm eti 18 kyekyɛmu 22 mebusɛm eti 18 kyekyɛmu 22 Proverbs chapter 18:22 Pacha ma kasa nkɔ soro ɔda Roma. Verses 22 says, "The wanya ireno, wanya adepa, na wanya iradebo enisho." Amen. Amen. English ne say, he who founds a wife, the word he ni a bema, the wanya yere ni a bema, he ni a bema. Nti wife ne eye yere, wanka say woman. Nti yenua ba se wonye abaya wonam abonten biem. Say nananom ene abusua nyina ahia. Now wafiri abaya mu ene oba common woman mu, sorry to miss our word na be a wife. Nti wada Roma gyina Awurade asɛm so wɔ se de wanya yere ma ukunu ehunu so wo yere ma no nso Awurade ani ma ukunu uhunu so wo yere na nso Awurade ani enkoye oba especially ene sɛ yɛbɛyɛ yɛ amammerɛ mehu amammerɛ paa ofia ɛyɛ ahenie fie ɛyɛ me a mesu gyina mesu mifrahin fie me ware wo huni sɛ me soso ɔman hene na bɛgye mit ɛbɛ ɛkɔsrɛ yɛ gye aware enti yɛntumi tutu yɛ amammerɛ ase nti Bible no ametwa yɛ amammerɛ ɛna no Bible no baeɛ na ɛyere wɔ hɔ na ɔmo yɛ yere asɛdeɛ enti megyina Awurade asɛm so sɛ ɛberɛ a wokɔ yi ɛnɛ onye abaaye a wogyina bɔnten no onye lady na otumi gyina Facebook social media yɛ no ho lady ɛna broni de code number bi bae a ɛnɛ yɛatɔ ama ɛyere free ne yiri mu ama mmerɛ mu nti ɛnɛ asanteni baa anaasɛ akanni baa wɔn ayera wɔn cultural identity yɛ cultural identity ayera as a yere
Your culture identity na yɛyɛ amammerɛ ɛyɛ traditional marriage ahemfo ne abrempɔn abɛtena aseɛ nti yɛhwɛ sɛ wokɔ no bible no yɛde ataato ama wo no sɛ wobɛyɛ ɛyere sɛ asanteni baa ɛna no mo yɛ yere na ɔmo nyɛ knife na ɔmo nyɛ I know my right code number na aba no bi a ɔmo asɔre agyina mmarima tiri so ne mmarima kɔn so ba na ɔmo yɛ yere a na ɔmo kyɛ sɛ ɔmo yɛ asanteni baa a ɔyɛ yere ɛma ekunu. Amen. Amen. And a bema no so was he you have found a favor from the Lord. The word found a good thing, or the can use the good thing. And she was so say adeɛ na abusua de ama wo no mo de ade pa na yɛ de ama wo sɛ adeɛ sombo ma wo nipa wo yɛ de wo so yi ebe no be wura mu no mo se agudie yɛ adeɛ sombo nti ɔbaa na yɛ de na ma wo no ɛsombo adeɛ ɛsombo amen but yɛ mo yɛ sɛ kɛse ma na pa amen nti sɛ adeɛ na me ehunu sɛ adeɛ som bi ɛbo som nti wo som adeɛ no ɔtɔ te ase nti wo so aware na wo so ware no ba no wo so wo som sɛ wo hunu sɛ wo som a sɛdeɛ ɛnananom ne yɛyɛ sɛ ɛkɔsom no a wobɛhunu sɛ ade no bɛyɛ dɛ ɔbɛhwɛ so yie na ɛberɛ a wo som no ma ɔnyɛ favor ni ɛyɛ deɛ ɛyɛ adom ma ɔnyɛ adom wɔ Onyankopɔn anim nti mɛsrɛ mo sɛ sɛdeɛ nananom abusuafoɔ nyinaa ahyia ne de Awurade asɛm ataa soɔ no nananom ne abusua ne baabi a mu firi ba yɛyɛ asantefoɔ yɛyɛ asanteni nso yɛ asanteni yɛwɔ asɛdeɛ sɛ asanteni baa nso yɛwɔ asɛdeɛ sɛ asanteni bɛrima mede m'asɛm bɛwieɛ ame abɔ mpaeɛ Ephesians ka asɛm bi meredi ba meka ato so kɛkɛ na magyina so abɔ mpaeɛ ama mo Ephesians chapter 4 verses 2 or you see where they say be complete, humble, and be gentle. The word be gentle, no, you know, you see my old bema, be complete, humble, no, you see my dear oba. Eti aware na moko ware na so ye gentle. We ye bema ni munyamfo. Bema ni munyamfo onto ne nsa. Bema ni munyamfo obu oba because eye bosom. Etu nu se osom a odi buo na di ma no. Na English issue humble no ye oba. Ososo asanteni ba a oyɛ ɛyere no wodi ani die obuo ne ahobra sɛ de ɛma ukuru ɛma traditionally baabi a ofiri ba no ɛne bible ne de aka ho ne de ewie pɛyɛ ɛma tumi ne ahoɔden a onyame de dua mu ɛne abusu efiri mu ba ɛne Awurade asɛm ne tumi gyina mo ma bɔ abrapa yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade mmoa mo na muntumi ndi abusua yi ni muntumi ndi abusua yi ni hunu sɛ ampa ɔhene na de ne nana ayɛ dɛ asɛ wo nsa to bɛhwɛ no so yi nso ɔyɛ de hyeɛ mesrɛ ɔyɛ de hyeɛ o ɔyɛ de hyeɛ ɔka de hyeɛ ntɔkwa a ɔka ɔman ntɔkwa Awurade nhyira mo amen ahobrɛase mu bɛsɔre kakra nti maame ɛyɛ wo kunu sɛ wo bible ni yɛmfa mma wo sɛ duru berɛ mu ɔden a na wohia sɛ wohia afotuo wohia werɛkyekyerɛ nsɛm ɛyɛ Awurade asɛm a ɛfiri twerɛ kronkron mu a ɔsɛ hwɛ mu na kenkan na fa bɔ mpaeɛ wate woto twerɛ kronkron ni fa ma mmaa no bi na wɔnyɛ nto ɔma wo okay atwa mo mmra se kakra ma bɛ não, são lá de muito. Você cobra de retere. O dia de bom. Amen. Amen. Pacholi de dia ho brase mu. Ye bom pa egu radio so kakra.
nti wo deɛ mɛsrɛ ma ne deɛ mu anam mesrɛ kwan o ɛbɔ mpa agu ring so kakra ɛwɔ yesu din mu yɛhyira ring yi so ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame nkukuru din mu ring yi nyɛ ahyɛnso a ɛdi adanseɛ a ɛsili ma wareɛ ɔdɔ ahobrɛaseɛ anidie a mode bɛdi mo ho na bi aka abusua yi ring yi nyɛ ahyɛnso ɛni adanseɛ wɔ abusua ɛne namfoɔ nyinaa anim ɛwɔ nyame agya ɔba no nkukuru din mu amen ɔbɔnsan kɛseɛ ma awurade paa nti ɛbɛdi ka ma bɛrima no ɛde ahyɛ ɔbaa no ahobrɛaseɛ mu ɛbɛdi ka ne ma bɛrima de ahyɛ ɔbaa nti fa ɔbaa no nsa ɛto wo nsa wei mu wode bɛhyɛ ne sɛ wode patɔ yɛ ato bo ase kakrawa ɛ nti wobɛka sɛ bi a bɛbɔ wo din nyɛ mena bɛbɔ wo din bɛbɔ wo din sɛ me nipa so nso ɛnɛ da yi mede ring yi hyɛ wo nipa se so nso ɛwɔ abusua nananom ɛne nnamfoɔ ɛne abusua nyina nim sɛ wei nyɛ ɔdɔ a ɛka nti bɔ ka sɛ me ɛnɛ da yi mede ring yi hyɛ wo ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame nkukuru din mu sɛ wei nyɛ ɔdɔ ahyɛ nso a ɛbɛgyina me ne mmienu ntam ɛwɔ abusua nananom ɛne namfoɔ nyinaa anim sɛ mɛdi wo ni mɛhwɛ wo so yie mɛdɔ wo kɔsi sɛ owuo bɛteme ne wo ntam amen fa wo nsa bonkum no akyɛ wo so no bɔ wo din akyɛ wo so bɔ wo din akyɛ ɔmante o ɛnɛ da yi mede ring yi hyɛ wo ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame nkukuru din mu ɛwɔ abusua nananom ɛne namfoɔ nyina ni sɛ mɛdɔw mɛbrɛ me ho ase mɛdi wo ni kɔsi sɛ owuo ɛte me ne mmienu ntam amen bɔnsan kɛseɛ akyɛ momma yɛ sumie kakra momma yɛ biribi na ɔmo kɔdudi na yɛ nyinaa yɛnhyira wɔ mo so wofa mo anim kyerɛ abusua wode w'ani kyerɛ abusua no akyɛ hɔ anakyea me ɛsɛ ka mesrɛ adeɛ kakra ɛsɛ ka mema nana ne ne sɛ gu wɔ mu hyira wo na mesosɔfoɔ so ɛtare no akyi Iri ọda mebiro sọfọ afa amane ne amane so. Sɛbi wa na ɔka yɛ sɛ yɛni bosom bi awɔ asase so. Emu ade yɛ so mo ma nipa da sɛ ni bia na ne na ɔbɔ so a yɛ so. Ɔda ɔba sɔfo sɛ etie na so pɛm. Yɛbɛsrɛ sɛ nka ɔwɔ ha yi deɛ wa fa wɔn nsɛm mu na na no so. Na sɛ bi mpere asa na ɔmo ni wɔn hyira. Ɔda mebiro ɔno nso fa mpaebɔ nto. Naka dia naka kusudu pa sɔfo lebra se amanneɛ kɔa so aba ne sɛ ne deɛ wadwuma mu nti ɔma kwan fansa toɔ na mu ɔno no sunsum a ɛwɔ ha no so ɛna nyankopɔn deɛ ɛka ho na yɛde ka ɔmo nti ɔma kwan akyɛ obi yɛ sɔfo wɔ hanom a ɔda wo ma bɛka me ho kakra obi yɛ sɔfo wɔ ha bɛka ho ne yɛmfa yɛsɛ wɔ bi hyira wɔ mo na abusua ne namfoɔ nyinaa obi antene ne nsa akyɛ mfa mo sɛ ngo so no sɔ ne nsa patɔ yɛ bɔ mpa yɛ abless wɔm Father, in the name of Jesus, I bless you. I command the heaven to open for you. Let this marriage last and bring greater fruitful life. This marriage will bring greater wealth. You will succeed. You will make it. You will bring forth good things. I command this marriage to last in all your life.
You're going to see results. You're going to see better results. Better results to generation. You will leave greater legacy for the generation unborn. Your name will be among the history of this family. That you came to this family and you have made an example, greater example in the name of Jesus. Both of you will be an example that people will follow your marriage in the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we bless you. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. I told me to my sorry. Pejano why? No one no go pejano. But I'll meet my second. But I'll down best record can be read the and that's yummy. You are there about Madam, say Madam, you are say point out. yes. You are there about more space as well say away. Ah, you say yeah, one that you do. Thank you. Mame. Masere miwura. Mame nana ya. Masere miwura. Ọmọ ọbaa no afẹm abusua deɛ ɔbɛtaa awale n'akyi nipa mmienu. Bɛrima no afɛm deɛ ɔbɛtaa awale n'akyi nipa mmienu. Wosɔre a wobɔ odin a na sɛbi wakyerɛ baabi a woteɛ na wɔda ama yɛhunu na kyena bi sɛ yɛsi yɛbɛhwehwɛ wo ne yɛbɛsra wo a yɛbɛsra wo ɔda ama nti bɛrima no ɔbaa no afɛm no ɔda ama eburo mommɔ mu di a na makyerɛ baabi a moteɛ ebi amfa ɛkɔɛ aguna busua panyin a wɔwɔ abo abuja na wodin de sɛn ɔpanyini fosu di aboɔ mele wada ma ɛyɛ ɔpanyini fosu di aboɔ wɔse sɛbi ne nana ne ɔbaa no ɔtaa wale n'akyi ne ɔfa ase ne ɔbaa no ɔtaa wale n'akyi ɛna papa nso bɔ odin a mele wada ma ɔse kwaf fokuo ɛna ntɔ nso hena ɔnyɛ ne baabi kɔ ne ba ɔda ma ɔse ɔno ara nso ne ba ne Harriet ɔno nso ɛtaa wale n'akyi a ɔwɔ ntɔ nso ofiri ntɔ nso nana bakyɛ ɔbɔ odin yɛn na ɔda ma mele wada mu a wankasa wase ɔda ma eburo ɔse ɔno nso ne de hyeɛ no no ɔtaa wale n'akyi nti sɛ wanya kyigyinafoɔ mmiɛnsa ɛno na ɛkyerɛ sɛ ampa atete wɔ fie na wɔsomsom pa nti wura na deɛ ɔwɔ hɔ no bɛrima no afam ɛyɛ maame aberewa so wɔtaa n'akyi ama wo nti amen saa na ɔno ana aberewa kan sɛbi ɔno nso sɛ ne de hyia no ɔtaa n'akyi prɛkopɛ saa na ɛyɛ me maame nana ya me maame nana ya ɔno nso ɔno ankasa ne ba ɛne Harriet ɔno nso sɛ ɔtaa wale n'akyi paa nti ɛgya bɔ nsu wawale deɛ wakyerɛ sɛ waba fie ɔnyɛ titirifoɔ paa ɛna me wura na osu nyane ne ɔno ankasa ne nua ɔnabɔ kofi dwuma ɔmo nso ɛtaa wale n'akyi prɛkopɛ alaji wafam bisa bɔ nsu kofi pɔn
Radama mo ase akosi bonsu ne papa ɔse ɔno nso so ɔno deɛ ne kɛseɛ paa ɔtɔ akyire Radama wankasa waberewa na agyemfo amonu ɔse ne ba ne akosi bonsu ɔta wale n'akyi na me ɔse aha Odama ya yiche na omai ehe fahima Asante hene yire yewura yire kosi bonsu wafko afafie o miru Adama wa nkasa ura na yire ose akosi bonsu ono a ne ba otawale na chi o kasai miru Adama eja ase hene na se kwa mi otosu miru ose na wafa ase na akosi bonsu otawale na chi yo wadaroma aduru sɛ ka baabi a ɔmo aduru no ɔmo mpɛ futuo ho bayinfoɔ sɛ bayinfoɔ ba na n'ani nsɔ adeɛ wadaroma yɛbɛsrɛ na nipa mmiɛnsa bɛrima no side mmiɛnsa ɔbaa no side mmiɛnsa na yɛtu ɔmo fo wadaroma eburu yɛbɛstate afiri yɛn ankasa yɛfie a yɛte mu yi wadaroma yɛwura deɛ ɔkasa wie a obiara nka bi nti yɛwura asew wadaroma eburu ɔpɛgya ansa bɛtu fo ma nana nika ntu fo wie anana twɛn ansa ma ntu wɔntu no deɛ ya bodi on yehu best friend ever obi agidi osa ewo gidi wo ti asem hawa mo ana okudi mo mana pa aba ma wari ya kasa ba wa yo nyina e so bi afi ni fie ba bi a di fie se ni sie na ade e mo te mo ho ase lo te mo ase sa ru fa bi a ni fie ya bi support ni fa o so ni fie ni support ni sa na ti ni se bi ba na won ti ase a fa ni se mo ba do de ba se ye ti bi a so ya dia ni kata na ɔmo mo nsɛm ma ɔfa maame etio Ebacho ewura bɛkasa na etwa to nti Adama mo side no mo nkasa na mo ntufu wie a yewura etwa to koraa to Adama
Actually, you are that woman. That's very good. Also, with the assembly to every person. Everyone I am. Some person so much I said. Now make can say we say our dear mo and more being to us. I don't know person teacher about Harriet. They are not make the way at to about all come. Say obey come to and then I'm here some in your tell. Yet they are above them. Oh, my bit to I know, yeah, I do how I see what they are sending me. If you saw how I see what they are doing, so they see it. If you saw how I see what I'm getting inside. Sandy, I'm all yes, and go in hours. I didn't know what they are sending me. I didn't know what they are doing. I didn't know what they are doing. What can I say? Our dear moon, and send the baby to me about. Before some a bar, meaning for the abandoned. But my cousin and some of the good job of the wet my cousin who said, or nearly passing a sit down. But I prepare once I take us at the fortunes your man and your looking at this, you a cup. The dozen years, or be better near you be here, 10 years, you can't have a chain on our better will be. That was that Peter was to I think you got it and yes, so yes, sir, obi enter our dear sir. Bossy, there was that would you do when you said they can't natural 7 another money more. Then my walk was the other. Obi and then they get it to said them all to do. No banana pie. And I say, you read down for us. Permanently, and young is a permanent as me up as what can say. Me alone, no, Kakuana, come on, so you pass here. For free, one of Cobo Banner, my mammy. One will say, Harriet, send me up as I say. You know why to come on, and you want one of what you can say. Obana Kaba, Cooper, with them, the two. Mamma, you should run up Harriet, Papa. Here, one will say, Harriet, attacking me to so I pass. I am. What's your cat was all your pass here? Almost over the man, Harriet. When I say who can pass here, I say that I mean, cars will pass here. I say, it is essay, yet the Bakuma or down and Kaji say, we go. And I will tell you, I cover whom a dear or pass enough. If there's one person can say, our dear and send me to that. You will be paper say, you won't be able to answer your face. I'll be the person Abusua na mugu yɛ ni mu ase na asante amane ne amamra yɛ hyehyɛ mu amana nyina na ɛsoma wale ante na bɛgye ma mo na mo yɛ bi saa de a na mo testam abusua ne nyina de na kwante na hɔ de a na mo ankasa muduru amon sa mafie bi na maka hɔ uru ada ba eburu ante na ni uru ada ma yɛtie oburu ziom ale ka se o ziom akwasi bozu ziom ziom Mesebia Toronto na kwa mohene me di 22 years na me call Toronto Canada sponsor me fa botre baba be kakakra every ho aba se cause every ha e na de ko ho e ja sense asibu sure we e ma wa hagino aware for hagino wa ebu adu okono e ja aware wa Canada ene sa America so sa eso bebre o de bag e be de sebe Ghana warrior and a co abroche. A memano be brave boot marquasia. Name you basically who about pay check. Because a ma imping or bow your juma. The mantis will be able to say, no, you had the money near the enemy, walk on one the betcher. sure Walk on Huma. Bema the way then, the over bono, the boy Benham says, and never wouldn't be a. Met me be Asante
a man yet a man pay him. In my million without the Busumina. One no bad between the baffle say, but a man pay him. I so who sir. A man pay him. I don't know. Ma couldn't tell necessarily. Minani, one I start a Kasai. One say was a cabophobia the Kasai. Sure. Emotions be no the Kasai. And no be a Mebeka best, Sabio, Mitsakuna so de. My Jawaria Bebre. Sure. I did a men period, said Bema than Sadekon bar. Sure. And no, a jay, a dear Bufukakra. One will be that. Meaning by one will be that. We shall before the Kasai. Bema will use Sabo body. Remember the watching. There's no back or not. Back or not, remember the watching. Sure. Open your map, baby, among. Sanet here. And see, man, my ears allowed you about table. Or said the moon send near. You see, Casa or bar. Sure. Or so clock or bar. Go worry about maybe or wild bunny we are. Yeah, we depend on sex. Or bad man or bad, no currency, if you say, what to be, yeah. A man so intelligent. A man enjoy class me. That I know. A man enjoys sex and all. Now you subani in a absent. About to be body poor, but choose because of the element made that quack. Won't you actually? Oh, Sure. on a bit here. And she said, Bema, when him send you see crop or casa. Me too is quite a bridge. Me a certain brain pong. Mini about Chamunda. Sure. Me family sank our bada. Sure. Me this 70 years. Judah will be 71. Me name is Sam Obada. One not there. Ehia pa. Sure. Make us say so sabi gado. Enyado. Obe won so asem ye ya bo ni maame a wo fie no. E na ya wo no. So di yini. Sure. Ti be hu no be ma no ne betina no. That is the sad meme nyina so tie. Sure. Me na na ide. Me hu no so ya, me hu no ya ne sabe de shamso. Na ne na tie ase. Na ne yi sa jabe fare kwa ense yi mame. My baby anyone all chance sabe nana yi sa. A beautiful woman. Ne kasa me kai se eda me ho na ochi mi no sabe o de ko ne krachi. Na abosumfo nyina e kwom sa tege na ho. E na osuma ne nane se o ma no ma hwe me. Ampo ba obe chia ben da me ne amakobi na ntwa gbe sabe ete e ho. Ya tete ofie. Sure. O ho fe dodo. O de anyini you be up be maybe up over the water. Sanity. Maybe up over the water. And you know, another aya plus. Sure. Some woman me at the 2 of you sano. Also, any bema time soda. Sure. I started for free or and you be that. Sure. Long, some the never cry. Oh, no, boy, you're a person. And no one's a baby. I have a tray. Sure. Yeah, but a man sex. Your first a power. Let me tell you because I don't hear said you don't better. But to me, it is a mama. I don't know. Because I don't know, but so I just say, what a bear oh, to me. That's the way the man who crowd with me yesterday. Oh, no. To me, I am arbitrary. What's it, Quessy? Yabotre. And then he probably Baha, what's her knee. Na ya betra na eji sa aware didini emfa wo sam ko bada oni adwuma hirima no ko wa man ko ma woniri ana zadete wo ko first time ode ti manadwuma ho hia adwuma ye support na adwuma ma ho nto gas de we de be man sa de tete ye as charity begins at home me fie nye yie ansa na wakwa abontin Bomodia, memma baby, Bema said him Yansado. The best school fees that Okutia Aqua Fagel Wabonte and you don't do that. Simon United, then so no, Mefia, you may just a young with other. What it? And if I Baha,
me elite kakra and no question can be a baby a blow some because baby so the best spend it in our hand Sure. ti honorable ini apɛde nhyɛ no tam fɔ gwanda hɔ ne yɛ ɔno abɛs ba ke wa no hwɛ da mpɔwi ba de me so wɔ hono papa nya ni ba de me enti mesrɛ sɛ ɛma yɛmpɛ basabasa bia wa Sure. enti makas ɛma nyɛ dɛ ɔmo mpɛ hia ma ne ntɔ tirim na ntɔkwa me free hɔ no munya Sure. so that you are so beautiful bono ya ka kyerɛ nyinaa ɛma ntɔkwa de namfoɔ Nenti abusua sɛdeɛ awale amanneɛ ne amammerɛ asie ɛfa ɛta ɛno no saa bere abusua ayɛ bibia wie ma awaleɛ no yɛagye ma abusuafoɔ ataakyi ama sisi aseda ne bibia yɛhyira so ambɔ ɔbaa ne bɛrima ne okunu ne awalefo no agye ɛne nanakɔ amohene ɛne ɛde afotuo no so ɛde ama yɛn abusua so skare